For the church we are MOBA Kwaba at the bar by Grace TV. So this is a trading upon Yanko Pad Babusia. Obia and who ye trading upon Basaya Dom, Yami or Bostro, any assassin, who never and we are mobile, or Domi Yanqua, any Ahodin, a dinner day at Chebusia, and a woman Shiako to Kofi, Crop Asante Kotoko, Mr. and Assassin so Sabi, Nahim Fee, Asantemenati, and the away, dear money, as soon as we understand. Jumadi ya because wo menhia kotoko fe ni se Kumasi Traditional Council nanom ye wo Kumasi Traditional Council ehia na se dia bebe stie no nanom wa Asantema mu hia bebe su du nanom wo Kumasi mamu nyina hia na odwendwen Kumasi Traditional Council Kumasi man puntu kankro afi nsem wo ho yewura na koma pa na botre ne donti wotena se na wono ahwe sisi ama bibia ayasumdue nenso ohonam nyina wura twedi ampo ambasa ya adomadumti Kumasi Traditional Council ehia na bibia ayasumdue ne ensem awdo ya nanom ehia yi wabadwendwen ho nyina fa Kumasi man puntu ne kankro de betu dwade ama na yensan hye ne so se ensuaye ewo ho ne dey se dia yen ntie ne ensuaye wo ho ensuaye ho ne dey no Asante asaman sabi ebeba abesi bibi e dia che yewura crop ya Asante kotoko han dudu bibi se dia Asante amamre ene amane esitie ntie no nsem no mu baako ya ye de tu nyina ho nim se ne nsuaye e wo ho se dia mpanifo aka ame atibie na Asante asaman obi sa Asante asaman wa nfa Asante asaman ye fa no sa Asante mu ye wo kwabere ye wo sekere ye wo amanse ye ho bosomtwe e wa hafo e wo Bono ene afa obuni be ka se provinces ahodo ya aka Asante asaman e wo sekere fm the sekere province of the Ashanti Kingdom ho ena Asante asaman e wo eben agona ene nkuro ahodo ya aka ene Asante asaman hene ya oba ebesi bibi e de akye yewura se de Asante amamre ene Asante amani nyina enso eti eno a eka ho bi ene de munchemu ene mu amane bo esoma no koda nchen a medika aka cho se enso ensem bibire wo ho ya wo hene beto ne bo ase na wawura mu adi mu komo na no wo kuma asema mu na fe bibia enso aye asumtwe se de se na fata fe baro enkunya okay baro enkunya ho nsensem so abusua ine nim se abibia na no aka abo ntem ene baro enso eka aye enkuro ya eka Kumasi man ho eka Kumasi Traditional Council ho baro enkunya ho nsensem ene baro dibim ba yewura nim se de amamra nya manisite afi rempe enkunya ho nsensem ine nim se ye nsensem baako a awo yewura nim a ya na no kwa na no hia ye yewura to ne bo ase etena se ewo ho ane ebesa abon kese nim se de amamra nya mane esite afi krobo dikuro ye maame afia jeboa oni krobo dikuro ho nsensem na beba yewura nim afi krobo abusia pani oni na anto ahene eno so beba yewura nim amamra nya mane kwan so afi sakra wonu enkunya ho nsensem eno so ene se de mpanifo aka amayate no eba yewura nim se de amamra nya mane site ene nsem weni ahodo ya aka ene ne the Kumasi Traditional Council etna se ya yewura betna dwuma amamra nya mane kwan so obeto obo ase ahwem na bibia ya asomtwe na bibia aye boko nti abusua we obekan ho na me mo akwa na stress tempo obekan ho na like na comment na wa share ama foforo enso enya bi ahwe na ne Nyankopon ya atom na nkese kuntu kanta bo ti so dae sabi onpon betina se a ali na akoso aso bi kwan so na bibia akoso okay na bibia akoso aso bi kwan na enche be di nkomo ye tene se eye kuro America se ene nso aye obesu ade chiwa ye kuro friends se bosomtwe asaman abusua kakra ya mpanimfo aka ma ya tibi ni se wodi kan asu ade ache na enso taman na wosa o ka do adako ade shibusua no wosu ade ache na enso taman na woso Sampa wosu ade chiwa ade ntikwa na tesa ene ibusua de on se ye hye so ade bi ekoso ha ne de bia eya adisua ade bi ekoso ha ne de bia se Asante amamre ne amane no se de sitie sonko ya ewo Ghana memu abibimemu ene wiase nyina no eno ene ya na empanifo ekebitu ya yetimisua de ntine ye nchekwa ye nuanom bebre beba ye nuanom empanifo ya aka ewo nimde ewa ya mamre ne amane no betu ma che de ntiko etesa se Asante asaman sebi se de empanifo aka na tibi se wo swai e de akire na sutaman hene bi afi na ya aka ne se wo swai e de kire ye wi akọ bi Asante kotoko ne ni nim se dodo no a ye se abremponfo a eka Kumasi man ho eno de swai de kire wi na the tenants have been performing the Kumasi ho Sweär was said it Sweär che yewura we never say directly yeah Sweär che yewura bia no no Sweär che o man bia
na ya tensi yo kuro bi wa Asante memo e bi ko na adwen ma so bada busua e na yesu ade ntia da bia Asante sem no nya kwanya sia bi foforo de empanyufo aka me atibi ni se mesreme ka omodaroma ye wo eye nkuro no bi na sa abrepofo no bi e wo kumase memo a na sa abrepofo no bi wa Asante memo a obu so aiche man we o sa bi so aiche ra baako ene kuro ya e friend say Asante Asamanghene na ebe koso nti de ntia te saa abakose mo ho ewo ho de ntia mpanyufo ka e man sa ni na ebe tie boase na edi na mu komo na ye de munche no aso nfa comment bra bia wo hwe free bia ene nsemo a opese wo tiase ni na ye tie boase nkan famo ye hye no se ebre no ankasa de enya nuri ebre no nya nso nti sa ebre nso na nanom enya emma enche kwa nse nyame eyadom na osakra bi mana no beba bitu na fe bibia enso so ayas bi na de yemen ha na fe okay yemen ha na ye education kakra na bibia enso enya asomke yemen ha na ye education kakra na bibia enya asomke yemen ha na meneno ediesia ye ka emponin sam je okutunu na uku enti ene erection komo ba community na ye dia fa enough na constitutional council na ye shafie no kasi constitutional council alanon bay na ebepom ene yero aso Kumasi traditional council ye ka what they show me no e ka Kumasi traditional council na nanoma SBB tire yewra omonya Amanghene mo si bibi tire yewra omonya Amanghene no aya na ye ka obi fa na say the administrative Kumasi na ye ka ho asem ba enye no obi ete ahafo onye Amanghene but o si bibi tire yewra direct obi te me chane se bi adweso krapamo enso mo si bibi tire yewra tetre sa ene ka Kumasi nti yewra ene na brempon sa ene di krofo no bi ke ka ho odaroma ene yenhwe sedi aha Amanghene city di kan yenhwe free insoye no adakofo Asaman ene no be siria chokotoko Asaman de hin ye adama ye ka Asante Asaman gu ahodo bebre nti bebre kan ye se obosom twa Asaman edweso Asaman ene nsuta Asaman ena akọ ayikra ye wa Asaman tamfo ene ne nke kan ho Sofia kwa Asaman so se ho wani wadama mesre na nko excuse me kakra bi wa enti no de ye kan Asante Asaman adodo ka ne se agona Asaman na se nsuta Asaman ye mo ka ne se agona Asaman ne ye se eben agona no na imume ye ho no ye ka ne se Asante Asaman na se nsuta Asaman sana ye ade na nsuta de dia bata wona agona de empese beti ne ewo mu ni na ne se ye se adre no bobins ye ka se bobi pomam ana se dua no efirisu na bebusu ansa na atofom de me edi nsuta bata hu na ye se onua eni nsuta na Asante amama ni amane kwa so no ya na Asamanghene ye Asaman ya usai kire nsuta here ansa na wapesi bibi a kire kotokwa here usai kire nsuta here se ni nua wona ne betena so mbiem na sanete na enye ono nkwa ni usai kire nsuta here na mo sai usai kire tufo adakuja ache sa so ena ono so de etie nsuta oya da kunia madama sare tintire mane ya Asantehene wofa ya adakofo ne ye ayekofo wofa no Asantehene wofa ne wo mo enti se ba say no kwan be so no mo fa next wodi kan kwa akosi bibia che no na yi no na obebo yewra amane nsuta hene ne dia no mo se yi Asaman ehene ewo honom ewia na madama ya mana kwan ne de na kosi apata di si apata wi nsuta ofa na onsi bibi nchrew enti osi bibi che ne wi a ansa na nsuta be pekwan wa ha na nsuta na edi nanima be siri nsuaye Asama no enti e ba sa na se bi ekuze bi so no wasa be Asantehene brempon no ye Asantehene brempon ne wi a na eduru tu ye hwe Asaman